na ya na hima me ma ne prekope nkwasem ni se ene muhu na aboafo hene awia yi wa ha ne ye enkomo ni wura adi ti na owa ne maame oba pani na hima ti na owa madawroma na aboafo hene ewo nsuade hunu se eye emofa eko school ewo eya adamase a obeboa na koda nimdie no etimi akoso yi enti ebra na adamase hene ene ne maame ye na ahema edwene ho se omote education fund no ye wura aboafo hene ye se education fund no anya abade a ene onu soso beye bibi na wodi ahyem kena itine hye mu anyina ne se eye nana aboafo hene se ne oba ha enkomo a wonde nana adanwa se hene edi esie ne maame ye nana hema na be nkoma edi esie ne nana adanwa se hene ene onwa ne maame nana hema na be nkoma edi esie na atsankunya fo nyina enuti na wiai owa na no kwasem ni se obesa cha me fo se yemfa nche no na no kwasem so odwumadie ni bi edi ewo eye yewura asante hene anim ti eho ena yepo ya edre no ama yekwan a madawroma matna se ache na boafo ye se enye boapayo osese mo fa nche no na wabedu die na dwumadie bia aka bia no sɛdeɛ oniwura ene ne maame edi nkɔmɔ asie no saa botaeɛ na ntina ɔwɔ ha a ɛyɛ computers a ɔpɛ sɛ ɔde plɛ adamase school na mmɔfra nketewa a ɛkɔ school no betumi anya nteteeɛ wɔ abɛɛfo kwan so ama ɔmo nimdeɛ edi mu ntina nana aboafo hene ɛwɔ ha ewie na akyerɛ no nti yɛbaeɛ a yɛnkura ne bɔne biara nana aboafo hene se ɔmo oniwura ne maame edi tina ewie wɔ ha so ye na eye kam so na mngitia wode papa ewo ye ne aboafo ntem na yinyanim se wuni yi na de yi bia no ni di achi no na aka na koma se na obedwuma di si ama ahye kuna no munyam ama no so aye no munyam no se bia bi wase no so no ana wode ne bia na mtuta papa ne bia o ne di community no na producer
na meda nyame obade ase na madam nkunya ase se de me fiti ase meka bia no o matonsupa guso ama ahyase enyini me di wie dia na ni nyina so ye mi wura daroma ene ma me otachi ene ne ye hu ani wonya mati sesei me ka me nkita odi a edi kan me ne wo ma ne tena ase me bota nyina se by 5 years to come no adawma se be yes small landing na landing kukutua e kan ye wo mo no mu ni se ni so du huna nyame aso ne bi nyinni ne bi kwa nsu se beba nanso kakran kra na nanom ne o ma na hyase etia yesa ampa ebitima yeso o hwe nhihye edigu ani ehwe ne yemfie numi adamase betima landing kukitu a ene kwa ne dimu fihye na de edikan aka ho asem ye nka bomu ena nya broni friends unity apum din so ho asem se ho so asem te se ena nyankopon adam ena na bi omo US no mo boy so BC clinic amada o se na chip compound emu aso na behwe se na education ye school sem so te say a ye hwe ho kwan se batu nyina ho anamo nyame enemy nsu eso me ho daye mene me mame na ahema eso di hu nkomo mene o ka se nyame ya do me yetima sitire unit classroom ama o man na e wanom ye bempoma block eno na maboafo te de ma university na mame so me si ba ko so emfa nhye kure ni munyam na munyam bizu nkame eda ye kan wasi ho painting na wafa ampa so na fa ho painting na oye na me say dare de sisi de yeni ye ho nchire bilbi wodan ne ho na emu wade fufuro betima bo a na wadwene ho na otu ho anamo eno na wodwene se na enkra no so na de suemu na bibia ye abefo ye computer world ne wo eno no e kana koma se da bi ene yen hyahye emfa wi e ma wo mo ne hwe didi enim ne hwe kwan efa so e be ya ma na e kama apa sabia o se ko afọ no se ko bi na ko be o ni be sa afa so na so obo ni gba ye se e ka de se ye won ti ni bi se bi fufuro wa letuma ye e dia kwa ona na no a e ni tu na mo apa ko afọ so ye se ba ye sa ne te ye ni so de computer se shia yo aso be ba e ya ma ba ko shia computers ya e wa ne kan asimi mea no ma mi di animu hwe ho kwan be ya ba ye kan ho sika e ne sika be 60,000 and over e bro sa akula na nso na mo do a wo makunti no e no na nso be sa de na ye nimu me nyina no yo ba trese apa computers ya o ye na nyo so de ba e mo wa ka sa mo ma ni ye ko aso sa ka computer ni be ku no ase so de ko e de se mo a be 60,000 Ghana cedis I to Toscano, Sicily, and so Caprosa. That's why they are going to aboafo ba e de oye ma da o masman de boro sokra yeah o sa aboafo ba e de oye ma adam masukuro just a popular one contest me no ka sisi e wa mount billboard ba ko so man about every month bi aya nye kwaje more than 4,000 e wo billboard no wo o mani dim se wo de boa boban ho dawo yeah yo ba trese se du so na ba ba bia yi aboafo do o man no e de ku bia yi ku ma yi ti no ya was billboard o su bia 4,000 and over I in Fugia na Bruno and we number also afina de ye kan nyina ne se aye fe na ye ni so na ye ade ye ni so age ho zo yo was the work any na say aye o no ma any fe o mo ni aso
ɔmo ni agye ho ɛwɔ mu tuma wafo tuma wo ɛde aboa adamase ɛyɛ ni nti deɛ sɛ aboafoɔ ɛnananom nyinaa sɛ yɛ nyinaa yɛkɔ nkutudwa no mu a yɛnkae ne mpabom na baabi oyi firi baabi a ne nyame nhyɛ na mu na wɔnom no na wɔmfa ne mfiri adom nkɔ adom na ɔnya nhyira sɛ da bi obɛnya ahoɔden na watumi ayɛ aboɔ ma yɛma na ɛkama ɛwura kyerɛ sɛ saa mmere no ananom adamaseman sɛ yɛkɔ yɛku na dɛm sɛ yɛkɔ awurade fie yɛkɛtɔ so koraa ne sɛ yɛsɔre a yɛnka aboafoɔ ne ɔmpaebom awurade nyɛ bankɔfo mfama no baabi a ɔda biara yɛkɔ kɔ ɛka kɛ sɛ awurade fa no kɔ adom nto adom na awurade hyira no ɔma ahoɔden sɛ adeɛ a ɛbɛyɛ kɔ ahyia deɛ nsa deɛ awurade ne nti wɔ di na anamara wo ma wobɛso mokɔkɔ bebree mu a wɔka no wafo ɛwɔ ɛmpaebom na we deɛ ɛyɛ mmea me nsɛm tuafo na me so me dɔm ase ɔmo na aboa me na dwumadie bɛyɛ yi ayɛ fɛ ama deɛ na woni ha yesu bi hunu na wɔn nso hunu mapa a ɛyɛ aboafo ne adamaseman so ɛyɛ nti ne dam ase nyame hyira mo paa Madam Roma sɛdeɛ nana aboafoɔ hene so ɛkɛ ɛne die kɔ aso na ɔsɛ nka ɔbɛsrɛ nana ne maame sɛ baabi aduru deɛ ka Madam Roma ka ɔmbɛma kwan no mapagya mu na nka yɛakɔ bea no a adekorɔ no wɔ no na yɛahwɛ na nka yɛapa ho ntoma na ɔwɔ asɛm bi kakra ka a na watumi aka so de Madam Roma adesrɛdeɛ a nana aboafoɔ hene sɛ fa ɛso ne adawamasemai metia mo bia na de dikan therefore me dawase ye eno maame ese botaye bia me de babia no moni aso na mo de mutumi nyina nso decide se mo de beta machi from day one na mo da so da edita machi sanse se me de adwene bi ba ana se me de botaye bi ba na se wan support me a enwie ye se be wie peye no na nyina agyina mo so nti aseda kuto na koma mo ese me botaye bia me de baaye no mode mutirimu fita atamachi na yaka botaye a enti a amame di sa adwuma we a mpanifo se asansa fa ade a wode kire na ewiase nso se na ekoi bibia dane abefosem computers na yede bibia wo wiase na se enkora no enyini na se wo de computers no etete omofro omofro ase a omunyina omomre te se yen sebe ye de anya ne ntem enti enyini ye no na ye struggle kakra nanso no se omunya ne ntem a eboa omo na se beboa omo wo akonyasa nyina so enti medwene ho na me hu no se da bi se ohene aye school dan ama omo na se sebe me nso maboa me ya penti a ne nwie na wo se ye de computers sembam na afi de ye de no start omo a na afi de aka no to say textbooks mo ne enema bia mo behia e be ma omoma se makwa soro no na eno aba ekire nti na me botaye nyina titia no se omo besua computer wo enemre mo ya ye wo modern Ghana na omo de ade omo dwuma nyina nanso no mesa asre schoolfo no mpanifo ese se omo nsaka omo nhwe ne ye servicing bia baba ho bia no na se bibi to chema bia na omo mama sonte na ma expert e ma mehwemo omo medamase ti yetwa ade wo nyame agya nyame oba eni nyame sonson kuku di mu amen moi to na me pa won to mana enhyira eni sunsun atimi abam ti yepagya ade ewo onyankopon agya onyame oba
onyame sunsun kunkun di mu die di kan na ya pagya no die to so onyame agya nyame oba nyame sunsun kunkun nyanwie die to so onyame agya nyame oba nyame sunsun obi amoni sem awo adufafa na na abo afọ na yo na enoma ewo box baako mu bia na yeyi ati ono owa yewo system unit ene yewo eye monitor ene yewo keyboard ene yewo man computer si eye maako 20 set eye 20 set enti ididi ye say school bi ewo Adamase bia no ebenya kakra mo komanim no ohene tia na no ne maame na say obesa abeso masene tibo mo yefan sem bokese ma na abo afọ hene the presentation no teacher for ina mbebe ha na ye na hima ene na abo afọ hene apagya we na camera for ese mo me ha include mo bi anga say amen. Yejina schools ewo Adamase program nyina eda nana ne mpanyinfo ene kindu ase ewo adefefa wa wabeye ama schools ewo Adamase nyina na de mijina schools ne nem aka nyina ne say yemma we enye bibibone ema no embeto ebehwe say yedi nyina beye dwuma ama sukufo no enya so emfaso na emre so se na nakin eba se oba behwe de etumi yede aya enkoda no so etumi ebu enkontapa ama yewu se de ode baaye no eso aba mfaso e de ama Adamase man Nananom ne Adamase man ene kromo ampanyimfo a otwa ye ho ahia Adamase wa de fefa maya man ana me Adamase pa ebe modern se computers na mo de abla no e de be sua de ne ebe empanyimpa na se ye wura ba bia ye nsuro Adamase nana Idi eni ahobrasi mesro makasa kakra Edikan ye dia sida kese ewe matwedi amponkwa me basayi adom se nipemu no wama bibia awi asundiem na mejina akyerɛkyerɛfo a yɛtwa ha ahia ene school ahodo a yɛtwa ha ahia e de asida pesie ama yenwura na nakwadwo ntiamu apanyi the second Adamase hene yenwura na na ya ofrempon manson aboafo hene anem na ne kinzoro na nanom atena nkunya Adamase sida ene education committee ese wotwedi ampon se onhuramo omoamo ewa de fefa maye yani so na yesere mo se ebiemu nsamra biemu na yebeje no fel so na bibie nso awie asomdue ama yesuku nkwarai Adamase wa adwempa manyama suku nkwarai yankopon nhyiramo aboafo hene se nyambo akina no pa what is information center no ma announcement edikan ya ya kyerɛkyerɛfo a ye wa Adamase ye ne yankora eso nyankopon hyira wate be me na nyankopon to ho kwanam o man kwatenti ahoodin wom na sa bɛbo akuro ibiem eda wase